Efrititio. Amamrani amani agana mamrani amani asante mamrani efrititio. Efrititio. Anunti na odosa wa memenu abasi want na wa ema mamrani na mamrani efrititio. Me kai muse so refi ukromu hina benya wira bedase amamrani amani efrititio amparo. Daasebre Osei Bonsu Asanteman Hene ya wote dwetedwaso nimfie a etoso eduowotwe ennan 84 years na abusua adehye fo yere ene emma eto pono ede shed danumu kena eno na ye neguso a ye hwe and then nyame aboa no what's na komia 26 years nyame aboa no money 84 years and still standing minimum joy Mampong my minimum joy be Asanteman to lift the kingdom this side if I can see nyame show omo ahodi me kwa ahodi wo I say you have 10-15 years more then I'll be done be short upon me now na be see I him fin na wi ebo no e want to be se munyi nko na me hata no medical buy a medical doctor to company me ba no be no be hwe sanka ka se no ton we are very proud of him. That's it. From the people of Mampong and Asanteman, we say happy birthday. Thank you. Everybody shall we protect you. No one do part and with your mom. So that the vision, aim for Asanteman can reach the destination that you want it to reach. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you now. May God bless you now. May God bless you now. May God bless you now. Hooray! Hooray! Asumanya apenima, Asumanya man hene chiame. Eha ena oyi ne ho adi yi kire Daasebre Osei Bonsu wo emwa wode aboa no ma enam Daasebre nsa so ama enne ne ba bebia wahwira koduro no eye susude kra. Na the baby every secondary school. And man no say on financial take. That brought them to show for penny. Therefore, no catch and say, we are taking now the Juma year bed team. Into the pedia on chair a fiber of pay. Now, Obama call Takwa School of Mines. But the say, Emma Aponano actually a fit. Pepe Pena, Ugra, and Nisha Takwa School of Mines. And this is what we was what we are man in it, man, I ban it and children in the money. A bamba, we and you my whatever. Since I know, company we have a fan all Liberia. No about. But if I'm in Rasso, they see that's a person. Now, I'm a Danasi. Sakura only has the same. The Dutch we are soon. I'm not a chair. Lura. I'm slow. The beer fire, Mampong. Wode ne nsem ba awiye no na wode aseda emoden ema Daasebre Osei Bonsu a otosomienu Asanteman enwisia hene.
Nananom ahemafo a wɔn ɛsom Mampong dwetadwa no na wɔn nso asiesie wɔn ho kamakama a wɔde wɔn onyam bɛtae dwumadie no akyi. Daasebre nkonnwasofoɔ ne mpanimfoɔ ne wɔn bu Mampongman ne Asanteman na kuromma adehyeɛ na afei nso nananom misrimefoɔ wɔn nyinaa ka bɔ mu bɔtwi de wɔn onyam bɛtae dwumadie no akyi wɔ bra honi kamakama wayɛ a ɛyɛ Mampong Hene Daasebre Osei Bonsu ne honini wɔbɛpa ho ntoma no ɛhɔ na wɔn nyinaa de wɔn onyam aba abɛtae akyire a yɛrehwɛ. Daasebre Osei Bonsu Asanteman wisi ahene agye n'adwa ne nua ne mmienu ɛyɛ Agyakuma Hene na afei nso n'adankranya man hene ɛte ne nkyɛn ya n'ahema nso so ɛte ne nkyɛn ne nananom ne adɔfoɔ a wɔn nyinaa abɛtena ase adɔfoɔ ne bambɔ adwumakuo no a ɛwɔ Mampong wɔn nyinaa ɛbɛkyia Daasebre Osei Bonsu ama ne mmɔ ne yɛ ne tiri nkwa ɛwɔ ne dwumadie yi ase. Daasebre chiame bɔ mpaeɛ
na wɔde dwumadie no nyinaa ahyɛ nananom ne otwadi amponsa na wɔafiti dwumadie no ase wɔ amanneɛ kwan so. Asase ya bodi ama wonseni o. Atoko bedi ama wonseni. Wonjiri ko fi wonseni o. Ofi abna wonseni. Trifa wonseni o. Adabre wonseni. Utoku wonseni o. Anano ye tumi ka amodia. Tade kwase wonseni o. Aso woni se. Wona mo ye o meye. Ebi abako. Enne eduru nana Osei Bonsu ono mami Agyakuma Difie II. Anabaye enne o mena di akudwe so efie bebebe nempa nyame de ma no enne ye hyemoka aduawotwe ennan enya asaketwa nana no mo bedensa e frama no peya ene o woni se ona na Osei Bonsu bae obeso wakuna Kessie go Wadi wame, etwana mabebe. Obi awunya nkoda enya apaye. Mampong mpanyimfo atrase. Eni ya maame na ahema. Eni mpanyimfo nyina huri se. Osei Bonsu bae. Eni ma wayere wo ye ma yimu no. Asombo na safata. Se obi awunya nkoda nya apaye. Eni nti mpanyimfo atrase se enne ebe hye na Mampong Hene animunya. Nananom Ada ye frisa una mutase ama mpanyine baye onhyesera amunye ya emwa no otoaso unhwa mamase muko ayensai atama Mampong wode yakoho amanye bia safata wo mudim wode yakoye nana no medensa enwachi otabia de yakọ abine ohoso ye mukuro nana mfisa ba sa hasenye odi akọ abine hoda Osei Bonsu baye atama Mampong wadi yakọ abene akoya amanye bia safata wo mudimo nana no medensa enwachi Osei Bonsu dikai owu ye mfie bia se twewotuni nana no bia bako Osei Bonsu sidabi intimate ema me nana ama fa de kunya mfie twewotuni e ma ne nkada amanye bia safata biara no ye da amane nana Osei Bonsu tidai Mampong nyina ehuri ade aye wuru bida Osei Bonsu ye nana no medensa Barima Osei hwede na Adwira Hene ebedan botaye a enti na Daasebre ene ne mpanimfo ene adofo ne abusua nyinaa ahyia ewo saa bere kro no. Nana Mampong atrankonyafo edamase bebre. Emse achame egunsa no oka dwumadi a enuti yeda bepim hai. E baise ye behye ye mahine animodum. Waka bebre na bekakra bi enehye to. Yera ye mahine befo konye mfie aduonu enumnie. Okukudrufo a odi Asanteman enim osahene akwa kutwa dignitaries tutwa ne na begu Asante Mampong ha. Wode akukudro ne befo konye. Obaye wanane braso ena obesi yewra wote kokoso Asante Hene fa Asante amamra kwaso esi hene no ma me successful besi ne ede mo nyamche ama Asante yewra wayemi obaye wole sumdie aba Mampong traditional area ha edu brebi achakwa na wotumie no na bayufo botuntum mo kwanya esi kokoma tada ye kotu ye hene ene yewra baye 26 years ni obi ya bakwasema ye Mampong area ha mfio aduokono echi no sani we ebisi da one no ohine oman na watena so mfie aduonu sia yewra baye wabwa Mampong ha ayefe se asumdie ba na ama asitremu anije aba utufia wada na wada idia na wame sundia baba bia additional areas ni nyina sundia wo wabwa ma development akoso se the natural maker no o hwe bi no first masoma se faculty me no for chief of staff for president se court dana wo musi no epe na process
anche na wotwe mi no e replace na sama waka na abaya de to e bi sina busa e na mo sisi wono ye replace ya no ya me the community center abese ye Mampong ha sei e bi nsi da ye replace na zipline adu plena e di no fifrin cry ni ade no e di chinchi ngrongro so no woni bi abesi impetus wa ama ne so hospital no adrusa yetimi di bi free Kumasi ana enkra the shortest possible time na lande wo Mampong ha ye wura ne penso se yetu ani ne hwe ye kuro Mampong yi mu a ye kota kuro yi mu yetum atfata ye sisi kuro mu nya na daroma okono ko biesa fa na aka che MC se ko ya bankata e for development ye wura ye da wase bebre education ya ka mo asem ne penso atete nkwala shem kwala in crime se munko school no e be bo am e na banko school a ye bi ye tini penso no kwala bebra friendsem ama bi ko schools e bi doctors bi so ya form payifo bi police form payifo a Ghana mai enya o mo faso ye wura wa ye bi ye do wase Daasbre piao ye cheto fra emani kusu Ghana mai kusu Asanteman na de no nyamba ene galamsey ko engrofo froso a info be yi mo nya se o mo kala galamsey mo di akiri mo bisika aba fie ye wura se min ni sika chi emese me mai Mampong traditional council Daasbre piao Mempa mo simpoa mempa mo kape anu mo nya na me pa ma me mai me ma mo yusu tu ye dai mo fam galamsey ko o tam kontima di wo machi ya se tama bo ya ni ku asam ne kwa wie ni nyina mu ni se be ma tanti ka kukuru fo sori na o chito chisikai na ofa ba na otimi adwumade sei na ehye ni ma ni monyam na ne yewra o mpanyifo de wa ba se be hye wa ni monyam a na eyo oyire papa ohunya ye o ma wasubie wono aduane papa ma odiye na wo ma wona papa ma osum dai papa no yentimi nye abra yemmo oyire so edi ana ye ma baso every successful man there is a Silver Stool fa wo kamba yi wo ba ye na yere na totuom wo fa mamre kwa so e ko se yiwura fa mamre kwa so kwa mi so fa so tam Silver Stool no e di abeshe Mampong yewura wo se fata ene ye dandum kese e di beshe wodi monyam wo mpanyi for traditional council ya mama Agyakuma Difie e ka ye wo ne di anim kika ye sase se ye ni bi ye mfua esusu ene dai ye do be jira wie maroma ya beshe wodi monyam a chere Mampong traditional council e woni papa wa ya ma o ma tin kanu yi ene suwai ante ye ko bie ni aka adikwe wom na uda na uti wani na usu da se amka jumadi a mebe die no amramu me ma poso ajuma papa ya pase be ko monyam monyam bre ni ya ba ye no se bebre wani wa ya ma Asanteman do ya ba Mampong traditional council do ya ma unkro edra kam ya no se bebre Anglican asafo no mosofo pon ebebo mpaye ema Daasebre ewo dwumadie no ase ema wode pa ohune no ho ntoma Ewo paye wo nyame ja nyame oba nyame Mampong di amen nyame a oye empa ani odo nyina wura yede na asiema ede ma wiase ni kasie ale ne kankro ye tutu se eyusula ele wadum ena Mampong mai ayese yeti erodi eslo ele ma empa Kristo echidifo
enso eye amane na wode apaw ohoni no ho entoma ama yehu ade kropoti a ehye entoma no emu. Nyame oba Nyame hu kron di mu isasa kai tumizo we dano ni oba ni hu kron di mu. Amen. Amen. Yomveli ewo nyame eja nyame oba nyame hu kron di mu. Amen. In the honor of Daasebre Osei Bonsu II, the occupant of the Silver Stool, for his 26 years of excellence and sterling leadership as Mampong Hene and the occupant of the Silver Stool of the Asante King. On this day, 31st December 2022, in the year of Happy birthday, Daasebre. Thank you very much. And say, I don't know what you're talking about. That's a bread ever to see. Daasebre Osei Bonsu II. Daasebre Osei Bonsu II. Daasebre Osei Bonsu II. And I am fufu. And I anti and fufu. Me Mampong Hene. And we are very proud of you, family. Yeah. Why you so Mampong? You supported the for 60 years. Why you so? Depends on what say no to and say. Anybody breathe. I'm saying achievements now. I know a dose. You were a high court to do stuff. You were ultra modern community center. Community center no presenter no cancer no one you can. Your ultramodern hotel, your ICT center, your banking hall, and some your water backgrounds, your 7 stores, your crash, your restaurant. It is an ultramodern community center. So on behalf of me and Asante Mampong traditional area, and then officially by the power vested in me, and then your the square, which is going to be known as Daasebre Osei Bonsu. When I am first time I'm the corona film. Mama Tabaha, no Moba, like I am sure. No one said for Daasebre Osei Bonsu II Avenue. It's officially known, and then I name was square. It's Daasebre Osei Bonsu II Avenue. Congratulations, Daasebre. You deserve it. Thank you. Daasebre Osei Bonsu a otoso mienu Asante Mampong Hene Asanteman wisia hene otedwetedwa so Daasebre de nanu de sem eto ne manfo ene Ghanafo ene.
Kontonji Madeshe. Sure. Okasa. Mentini. Mampong Hene Kontonji for. Sure. Madeshe Kontonji and Moshewa. Yeah. Memamuna. Ya do so group. Today, so 31st December 2022, so morning and then also afternoon. First of all, I personally feel greatly honored. So, I am happy. I am really happy today. So, I am indeed happy today. And proud to be your Mampong Hene. I'm really happy and proud to be your Mampong Hene. And I'm saying that I'm happy and proud. Yeah. For the fact that 26 solid years at the beginning, the threshold, there were a series of question marks and hiccups and whatnot. Due to the selfishness of some elders we came to encounter, who were esteemed in their Mampong people, always dawning on black law. To move over to Kumasi, as the chairman graciously told about. To go to Kumasi for what? Yatuno. Fortunately for me, the ancestors got up. And then, through proper traditional greens, I got emboldened to get dynamic young traditional chiefs who were then at the level of Odikos. I raised them up, starting 8 of them solidly to a handful level, and graciously, by the will of the ancestors, they backed me up to the hilt. And now, Mampong Hene has got this Mampong Hene, and Mampong Hene is now peaceful. Now, especially the younger generation who are now occupying any of my shoes. Please, let's give a hand to ourselves. Let's laugh at ourselves. Without your beautiful and royal backing, I couldn't have succeeded. Two women, graciously, have been my backbone. On my left is my own niece, whom I selfishly caught at that prominent and profitable age of 23. I told her, my niece, the time is due. The ancestral blood, venom, spirit, graciousness is within you. Come, join me. It was a hard decision, but fortunately, the ancestors were able. Through thick and thin, to induce her to accept it. And since then, Mampong Hene, Asanteman, including myself, we have never regretted. So that is my vivacious and dynamic Difie. Now give her a big hand.
dynamic women behind my back. That's why I've succeeded and I'm successful. And then when I turn to my right hand side, the watchman have already hinted about that, plus including the MC. She is at the moment, to me, a reincarnation of my blessed mama, who is gone. She is reincarnation of my blessed mama, who is gone. And if she is alive today, 28 December, she would have been 92. She's gone to the ancestors at Daasebre, graciously lying down. But I don't wonder or I don't feel sad because her reincarnation is here in the person of our beloved wife, Agyakuma Difie. She has been the only woman in my life who's giving me from head to toe full backing. Before I got the stool, I saw continuously on the stool, backing me to the health. Two successful women backing me. And then, of course, ultimately, my Hene. For we are the true owners of Mampong traditional area. Nanano, today, publicly, and on behalf of my niece, who traditional is my mama, mother of the Hene. I'm happy again to reaffirm that I am Mampong Hene. She is Mampong Hene. But our primary obligation and duty is we are, the two of us, constitute the number one servant of the Mampong mine. We are your gracious number one servant. And whatever it takes for us to make Mampong mine tick and bloom in royal flowers throughout the Asanteman kingdom. My niece and myself, of course, backed by my vivacious and graceful mama. That is my lovely wife behind the scenes. We shall continue to serve Mampong mine. And I vouch today, and I'm already aware, I vouch today publicly, we will continue to serve you till the gracious ancestors come to pick me. I know I'll take the lead first. And then Mama will follow before the Nahima follows. By the probability of age ratio. So Mampong mine, especially the youth, we are killing ourselves, laying solid foundation. By the time that we came, most of you were young, toddlers. But now, please, as highlighted by the MC, you've seen that Mampong, I won't say it changed, gradually. Yeah, fire to Mampong. And then to Mampong. Myself and my grandmother will make sure it is not ordinary tie and die, but it is rather a gracious king. That's yours, forever. So Nanano, plus our gracious, my gracious citizenry, Kontochi, both abroad and local here, we shall thrive, we shall succeed, and we shall fly high. Once again, I graciously lay down our head. That is the Queen Mother's head plus my head. And of course, being the two combined, lifted a lot by my vivacious wife. We will keep on serving you. So all of you, I am proud to be Mampong Hene. Thank you very much. And may the Lord bless all of us. The teacher, someone guys, may say, many of us are
yɛaka yɛ kyerɛfo Zo. yɛnsom ne yɛbrɛ bɔ ne biribiaa mampɔman dea Zo. yɛbɛsom yɛkasa me Mampong Hene a na nkyerɛ sɛ me na mate agyina metare soro obiaa sɛ bie mu no dabi Zo. yɛbie no yɛsae akyerɛ wo yɛbɛsom kɔpem mmerɛ a nana no babɛfa me na mɛdi kae na mafo Zo. asana me yere wɔhwɛ so ɔso w'ani asana na hemaa ɔno sa sukɔ no sɛm a mekae nyinaa ne tiatia ne sɛ yɛbɛkɔ so ne aso Zo. nneɛma paa yɛfiti aseɛ yɛwie aban bɛkɔ aban bɛba yɛbɛkɔ ɔma anim kotodwe menyimbu sɛka me hemaa ne ɛno deɛ menya duru hɔ paa na ka ho apakɛdɛ Ɔfa a ɛtɔ so mmiɛnsa nie. Yakɔ pa ohoni ne ho ntoma aba Daasebre etwa keeki ne mu. Ai, mfie aduɔwɔtwe. Wɔtwa keeki no mu wieɛ no na wɔde nnwom esii so na ɛwɔ sɛ Daasebre dandan ne ho kakrakra ɔne ne yere dɔfo. N'akoma mu tɔfe. N'akoma mu de hyeɛ. Wɔn dandan wɔn ho kakrakra. Wɔn asi so pɛn. Rough. Daddy and daughter, Dr. Nana Sewa Gyimah-Kessie. One and papa, Daasbre Osei Bonsu. Dear now corner say, what? Daasebre kai ne mranti brim. Daasebre piao yamautirinkwa. 84 good years. Nyamia yebi. Yamautirinkwa. Daasebre. Daddy, happy birthday. Who say man no day? Monshen kabom. Any jie. Ya yenuanom. Srimfo de wo mabraba na Daasebre ewa namono. Pia. Ene efrititi dwumadi a yɛde fi Asante Mampong ebesom mo ene no ɛha ɛna brɛ bɛma yɛ kwan na yɛde ne nyinaa asi yɛda dwumadi ho aboafoɔ nyinaa ase yɛma yɛahwɛfoɔ nyinaa nso afrihyia pa yɛsrɛ ɔbɔadeɛ sɛ afe papa bi nkɔmmra na ɛmɛto yɛn wɔ mfie so yɛma Daasebre Osei Bonsu etiri nkwa mfie 84 yɛsrɛ ɔbɔadeɛ sɛ ɔmane ne nkwa na mmɛn ɔmana nkwatenten a ahoɔden wɔ mu Daasebre daddy wo yere dɔfo mama ɛna udɔba Nana Sewa Gyimah-Kessie
ene wo nananom oba odosewa ene wo nananom yesi ye mawo tiri nkwa nyame nto nkwa nem oma nkwa tentina ahoden ewom adomdom yene a ye wone da sene Efrititio amamrani amani agana mamrani amani asante mamrani efrititio anunti na odosewa memenu abase want na wa ema mamranyira na mamrani efrititio me kai muse so refi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efrititio amparo Adwa gospel hemaa. Yeah, mamra. Ya to twini minuanum de bia be haye pa. Yeah, mamra. Ya to twini saya to twini de bia be haye ni. Yeah, mamra. Odosa wa memenu abase ya to twini free samamra free titio. Yeah, mamra. Ya to twini saya to twini de bia be haye ni. Amamra ya to twini na mamra nyina free tete wate. Oduma nkoma body nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so amamra wawa ya to twina da bia be ya mobo enu nti wodose wa memenu aba wose want na woda eme amamra nyira ai onya nkrupo twedi ampo abo amode amamra akwaje abasobode amamna fie wo Ghana yenu nti na Asante ne Otumfour Osei Tutu abepio wabo odose wa abaso se omoni adwuma sana na Mampong Hene Daasbre Osei Bonsu wane na pamfo onso si omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na enso amamra nti ene makoya agenda ambassador echesa amamra wowo ya ye nto ntwene wate so mu ye so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene da bia be haye ni ye amamra ye frititio ye so mu ye amamra ne frititi ampa ye amamra ye mu hi apa ye so mu ye je mu da bia be ye mo ba ye amamra ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma tre ye ye odose wa ba tampa ememenu aba mami ye mawambo ye kwaso anye wadwuma wate onya akopọ twedi ampo wo sira wo be sira wo ye odose wa ba na ba ye oni